Yɛn na maame. Pakyɛw biribi abɔkɔɔ. Adom na mo so. Awurade adom yɛn nso yɛn ho yɛ paa. Wei deɛ wadaworo ma awia yi deɛ Ghana deɛ awia ɛyɛ awia mu. Baabi yɛ America na mennim deɛ abɔ hɔ saa bere yi. Na hello. Hello, mpakyɛw mo ti bi maame. Ah, ɛyɛ ɛnura bi de n'asɛm bɛdaa yɛn Sandra sɛ ɛɛm sɛ wobaa Ghana wobɛhuu no wo so w'ani gye ne ho na motu anamɔn a afei deɛ ne nua panin Kathleen na ɛnam ne so a wohuu no no sɛ wodii kan see ne pɛ ɛma wo ne no atwe mpena nti wayɛ saa ma wade a moayɛ sɛ mobɛwale no koraa no ayɛ basaa na asɛm yi na gya yɛpɛ sɛ yɛbusa sɛ anyanyambia deɛ ɛhia yɛ paa berɛ a yɛn nyinaa yɛgyina Nyame anim o Catherine no, ɛɛ mpenatwe bi saa kɔɔ so anaa? W'adaworoma. Meda mo ase nso. Mekyia mo atiefoɔ nyinaa ne obiara, Ghanafoɔ nyinaa. Menim awuraa no ne ne nua no nyinaa sɛdeɛ woka no. Na panin no na medi kan huu no, na me ne no dii nkɔmmɔ. Na saa mmerɛ mu no, na nneɛma mu yɛ den. Nti ɔma me te aseɛ sɛ ɛɛ sɛdeɛ meka ama no ate aseɛ ɛyɛ me me so baa ɛne ɔno. Nti ɔma me hu sɛ kyerɛ sɛ ɛɛ ɛnyɛ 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 me type no no. Nti no ɔno deɛ ɔka mewɔ n'akoma mu but me meyɛ bɛrima a menim deɛ meyɛ na menim deɛ metumi yɛ no aa. Nti mefa no sɛ me nuabaa agorɔ adamfo a me ne no di agorɔ ara. Mankɔ fie no bio, me ne no anni nkutaho biara bio. Nti ɛnnɛ da akyi na Nyame adom nneɛma mu sesaeɛ na me wɔfa baako bi a meyɛ no ya no, ɔbɛpie ha a yɛdi paa nkakrankakra. Nti mebaa fie. Nti bɛn na meyɛ so yi? Ɛneɛ mɛfa fie na makyerɛ me nua ba. Mpo me bɛn nua koraa me ne no ankasa da. Me ne no nni nkutaho biara da. Nti mebaeɛ no, Lucky mekɔɔ baabi a wɔte no na ɔwɔ hɔ. Na mekɔhyiaa no. Hɔ na mekɔhuu me nua kumaa yi. Ɛna mede too ɔno a ɛnim sɛ wo nua kumaa yi m'ani gye ne ho sɛ nka Wobɛware. Agya. Wo deɛ me ne wo te ase deɛ a, wo nni wo deɛ bi anka ɛbrɛ na ɔyɛ sɛ ɔno ne nua no wɔ hɔ nti sɛ me a me ne no kasa na sɛ nteaseɛ bɛyɛ adwuma a ɛnni haw ɛna me sɛ okay nti me ma sɛ ɛɛ sɛbi me ne watwe mpena na me yɛ deɛ ayɛ sɛ kɔkɔɔ na ɛda bi ntumi nyɛ saa nti me nso meka na me nua no pɛɛ nti Ɔno deɛ, aka nsa a mede bɛkɔ akɔma n'abusuafoɔ, na me ne no ntam deɛ, ɛyɛ yere ne kunu a biribiara nni yɛn ntam. Nti me, saa nkɔmmɔ no a modi no deɛ, Nyame anim deɛ, Na kyerɛ mentumi. sɛ, ne tenten ne ne tiatia mu no, Kathleen no, wo ne no anyɛ hwee. Dabi, dabi, dabi. Na ɛyɛ sɛ wode kaa bi abrɛ ketewa no, ɛno na gyama Catherine no kɔhuu yɛ a ate gya yi. Sɛ me yere no no, abarimaa a manya me yere deɛ, sɛ kwan a mɛfa so asiesie no deɛ, me menyɛ biribi sɛ meyɛ ama no ayɛ ɔya. Sɛdeɛ mepɛ sɛ meyɛ me yere no na meyɛ no. Ɛfiri sɛ ɔnyɛ ɔbaa a me ne no sɛ me ne no retwe mpena. Mepɛ no sɛ mɛware no ama no ayɛ me yere. Ahaa. Enti seesei ɛbaa saa no, ne maame mo sɛ nti awaleɛ no wɔmpene so anaa? Oo maka na wo me maka me me side akyerɛ wo sɛdeɛ wo meka yɛ yi na ɛɛ ne nyinaa no ɛwɔ sɛ me ba nti me keka nneɛma abɔ mu na mapɛ mmerɛ na maba. Na waa wasan aba Ghana oh. Mepa kyɛw ae ɔyɛ ne deɛ ɔntumi nwu no ɔntumi nwu no Yoo ɛwom yɛda sɛ ne nua ne ne deɛ but ɔntumi nwu no. Yoo yɛda ase pii yɛda ase paa Bismarck Nyame nhyira wo paa. Yɛn nua bɛɛma yɛfrɛ no Bismarck yɛse ɔwɔ he yɛse ɔwɔ Ohio Ohio yɛse ɔwɔ Ohio yoo Columbus Ohio yoo Abrampa wate Mate ne nyinaa mate. ɔse wo ka kyerɛ ne sɛ nyɛ ne so baa Ɛne no. So ɔse ɔwɔ Ghana no na nneɛma mu ɔden eti wo ka kyerɛ ne sɛ nyɛ ne wo so baa Ɛno no. ɛne no ɛna wate aseɛ ɛna. Nyame abue ne kwan ama no ɛna wakɔ ɛna waba. Wɔbaeɛ no no wo nso woan show interest biaa ɛna wo so ɔso ee mahu wo nua ketewa yi ɛna ɔse ɛne ɔno deɛ ɔdenam hɔ so ɔkɔka na sɛ woatumi kɔka na ɛbɛfa a na afei deɛ kaa baa mu a. Na kaa baa mu a ɛyɛ manso. Ofiefoɔ asɛm na ɛnɛ yɛgu so a yɛreka yi o. Eti asɛm no, na ɔkyena no yɛbɛnya akwadaa no ankasa because ɛsɛ ɛno atwɛdeɛ a wɔakɔ boro wɔ fie hɔ no, ɛnyɛ atwɛde ketewa. Me deɛ mesuro ne sɛ Abrampa, woanhwɛ a na abusuafoɔ no bɛyɛ a na wɔama awadeɛ no. Ah masoso a my lady ɔma ha akora no o. Ɔma ha Ɛsɛ akora ɔne no. ne nnae. Ba ɔma ha no. My lady ɔdɔ bi kyɛɛ sekae o. Akoma bi sɔ akoma mu a ɛkyɛɛ sekae o my lady. Nti ɔmo nte aseɛ na awadeɛ no mmra so. Ɛnte saa mese deɛ da baabi a megyina na megyina. Because Yɛkɔ awadeɛ wei kɔ Nana Abrampa sɛ ɛba so nso a Catherine wɔmma akora ketewa ho ntɔ no da. Ɔmɛfa no nkɔtena abrokyire. Ɔbɛfa no kɔtena abrokyire a ɔntumi nyɛ no hu. Vero, ɛnora tew ntew ho tɛw na yɛ yɛ mmɔbɔ so.